So yes, in bread umba, Obanyani naso. Tibe yes, in bread umba, my sorry. David said oh, Yes, Rajasie. David said oh. To me and I pay ya Kenyan Kayaka Tradian Paul. Yeah, that's super papa. And it's a brand new man. Oh, for a sure, Bushman Daddy kind. And a pedophobia would do one better than they are mommy happy birthday. I sure about what you some maybe at Nasiko Wakatamo Boswana, what they banner pay. Happy birthday and come on, Miji, and your birthday, happy birthday and come on. Kuteria, and they are that, and shop papa. Happy birthday and come on, Prince Chiga, and your birthday, happy birthday and confirm out. Oh, who swap Benedicta, and your birthday, happy birthday and confirm out. And they are footballer, ex Black Star player, Haminu Dramani, and they are that, happy birthday and confirm out. And your name comfort, happy birthday going out to you. Join you live on Facebook, live on YouTube. Everyone will share link it up. Before being so into me, be out of pay. I sure back when you're some be out of pay. What I say? Oh, what crap? I didn't know good any man of pay out. Obama at you for a hoodie echo swore. Maybe I'm family mind sure back when you're some be a quabana fee. I'll pay what crap? I didn't know I cradono. What my gun for ente dear echo swore. Call you imagine? Yeah, Major Sobacobra. Bibia Boko, dear. Tridian Poyanko Pandama. And now sooner at your for papa. And I know said Jumedi soon could be into no. Utia on Nechikakra and yet the Yankopon asset. So do I call now? What's I do about Bidra some dream? Say Bibia Boko, dear. Oh, Yamiadum. Bibia Boko. Commodity be papa. Said last time come on to me for an unto. Oh yeah, and I cry when some work I think say a work at the same pina. What the beba? You. But I don't pay any chat here for an afiku wakatamo bosono. Fabra. Rakobra menasena yam fanchi more den Emma Yankopon and Nenasi. Son of pain so when you mobo na ya dare say wufo. Nana Basaka sini cry muntino. Wa ma ya hoquine ma or say for nan for Yanya Hanam ama once. Ene yakwadane ya sore na mujadi emu afusan takramada budwemu na na dum ne humobro yakase de nase na yakoso ya ne kase we humobro ene social power de ahwe yen free senka ye papa bi ntina nkalwade be hwe yen so a enka no pay nka de pentumi nchi yeda na ne humobro na do so ma yenti no wakoso ahwe yen so a ye de nase ma ne din ene wachi ne tiefo mutie free chichi ne benche de yaka ne se yankopon onhyira mo ma mutie efree modan mo monso so a mutie efree mo shops ahodo mo ene ma mutie ye free eye mandwuma ahodo mo mekire paps ahodo amafa ye shoes no ene information centers yankopon hyira mo nyina na onye mo nyina kese DJ Ghanaman Battery Station nyame hyira ne P DLFM Anes on fa DLFM dwumadi emfa ni agro antemage owo me on fa ni agro kra ne Mr Evans in fact you penifo twetwe huru bia omon fa ye dwumadi emfa ni agro kra wo he Abbas was ten nam fo na
ɛna afei nso me wɔfa ase baako was tani mu a kyerɛ sɛ dwumadie no ɛne tɔme abirigya nka mo yɛ adeɛ paa mo nso so a yɛntumi ma mu din nyɛ bo apayo din ne dɔɔso me wɔfa efum mo ɔmo yɛ adeɛ paa no manam ɔmo yɛ adeɛ paa nyame nhyira wɔn mo sa no pɛn so wɔn tune into DLFM 106.9 right kwado anapɛn na yɛdi nkɔmmɔ ɛne nkuranhyɛ sɛm a ne yɛde hyɛ yɛ ho no na mato din sɛ things will change nneɛma ɛbɛsesa kwado abrabɔ a yɛbɔ no tɔda na nneɛma mu ayɛ den ana condition bi a yɛwɔ mu situation bi a yɛwɔ mu no yɛfɛw sɛ anidasoɔ asam ɛnɛ ɛyɛ bosome foforɔ ɛyɛ oforisuo bosome no da ɛdi kan ɛne nkuranhyɛ na yɛne atiefoɔ yɛhyɛ no sɛ nneɛma ɛbɛsesa ɛnka hɔ daa ɛnyɛ se ya na nneɛma bɛyɛ things will change sɛ woma nyankopɔn ɛba w'abrabɔ mu a nneɛma ɛbɛsesa nti ɛmo wɔbɛ mu mbu mɛmpa aba don't give up nneɛma ɛbɛsesa kɔdɔ na wokae Jeremiah 32 verse number 27 now or say I am the Lord the God of all mankind. Is anything too hard for me? That's a nyankopɔn no bibiara ɛnyɛ ne yona. No situation is beyond God's ability. Nti nneɛma ɛbɛsesa. Sɛ nneɛma ma yɛ din na ɛna bosome foforɔ a yɛahyɛ aseɛ no fatu koto dwem fatu trim sɛ nyankopɔn ba wabra bonim a nneɛma ɛbɛsesa. So kɔdɔ we ne nkɔmɔ anɔpɛ yi ɛne nkurahye a ne yɛhyɛ yɛ ho. Bra kɔbra me na sibio na asɛm a ɔde aba ne asɛm baako a ɛho hia na ɛmu odu nso yɛn nyina yɛnim bɔbɔrɔbɔ adeɛ nkakra yɛhyɛ afie ahyɛseɛ no na dodoɔ no akora anim sɛ bɛmpansuo yi ɔde yɛn bɛba bɛduru ɛna yɛme adom a ɔde yɛn ɛba bɛduru baabi a yɛdu seesei yɛn nyina yɛnim sɛ ɛdu baabi a ɛsi yɛhyɛ yɛn ho nkora no yɛhu ne sɛ nyankopɔn wɔ hɔ na ɔhwɛ ɔsom adepa bi kyewa o baabi ɔpɛ sɛ ɔduru and yɛka yɛ nua ba estamo akonnwom bi a wato no din sɛ he can do it mu nsɛm a the same thing ɛhɔ na ɔfaa n'asɛm no ɛfiri yɛ ahu sɛ ɛdu baabi a ɛsɛ wonya faith gyidie ɛsɛ wonya na wonya divine assurance ɛne hope sɛ ɛmfa ho no deɛ wobɛkɔm biara no wobɛfiri mu afi yɛka divine a ɛyɛ capability bibi a betumi adi agina so saa divine assurance no wo gidie bi sɛ ade we de nyankopɔn kuto no betumi ayɛ nyankopɔn betumi intervene. God's power can intervene in difficult circumstances. Nyankopɔn tumi no ebetumi ama yɛfriti bia bi mu anim sɛ ɛden sɛ yɛtumi de yɛ ho ɛde to ne so yi ampa enti we ni nyinaa ɛkyerɛ yɛn sɛ anidaso wɔ hɔ ama Obia ɛndra da me pon ya me kɔ na akyem water overhead ne so na taxi driver baako ne ka echi watwerɛ hɔnom anidaso ɛwɔ hɔ mu Obia ne mani agye sɛ yɛn papa nwom no ɛdodo na ate ase yie ɛno ɔyɛ lover ɛde ma that yɛn papa a wanya ne baby kɔ that Lumba ne mani gye ho yi pa anidaso wɔ hɔ mu Obia enti wo de ne sɛ bia nne na wonam tibia bi mu ano ɔtene wo hunu sɛ dreadre de wɔyɛ ho hwie nye ya samre na sɛ wotumi ɛma yɛ hu sɛ wo gidie na wo anidaso bi sɛ edudie den a ɔne Nyankopɔn bɛbam de bi asɛm baako a meta aka ne sɛ woyɛ Kristoni ana sɛ mpo woyɛ obi a woyɛ gidini na wogye twede ampɔ Nyankopɔn de sɛ woyɛ Muslim ana sɛ nkramoni ana sɛ woyɛ Kristoni ana wo de asom bi a wo mu no na wogye sɛ twede ampɔ Nyankopɔn wɔ hɔ na bo wiase na bo nipa na agye ne tum na wogye ne didi a Obia odi Nyankopɔn de ne wogidie sɛ dudie den a ɔno ene bɛgye no en ne kura wo mu ne sɛ Nyankopɔn emma brabonom ɛwɔ mra wo ho atɔ na wani agye no it won't happen. Twede ampɔ Nyankopɔn ɛba abrabonom ɛwɔ mra ahokyera ba sometimes yametumi ma ho kwan ma yetumi kwate bia edu ba bia sɛ like I say I mean abrabo no kra pema wie kra and sɛ nyame pejawa afiri na ɔde wafiri rank 1 ɛde wokɔ second run anase rank 2 enti ɛno no ɔma ne ma pa ɛwɔ wani mu no ɛba ntentem asafo dwuma ɛwɔ hɔ yi kra yi obi tumi hye ase kama ɛbɛkɔ ɛbɛdu baabi na adweregu na bɛmubu no wogyae na abrabo asɛe wɔnyɛ yɛ bi oda kɔpem so obewu obebre na obi kra obi timi anopai wo hye ase nkakra ɛbɛdu baabi no bɛhu sɛ afi na ne wo ma yɛ tawe sɛ wodi agro
na mmerɛ mu ɔden ne ba na wantumi antintim na wantumi anko ani so nkunum na agyae a wahwɛ a wonyɛ yɛ bio da wabrabɔ nyinaa bɛyɛ basa yes ɛsɛ wogyina wɔ naa so na konkoden ɛno ne nyinaa yɛ trials nneɛma nketenkete a yɛ nsɔhwɛ a ɛsɛ nipa ɔfɛ mu te sɛ obi a wɔkɔ school ɛsɛ wotwerɛ nsɔhwɛ woyɛ exercise ne adeade ansa na watumi ageni promotion akɔ anim wɔ abrabɔ mu ntimi yɛntumi mmɔbra ɛwɔ mmerɛ a yɛntumi mfa saa nneɛma anim nti yɛnya Anidaso sɛ tibia yɛ wɔ mu seesei no Nyankopɔn ɛde ɛbɛdu mpɛmpɛn so a yɛne ankasa yɛne bɛgye ɛyɛ is a matter of time yɛnya abotrɛ ne yɛnto yɛbo ase yɛnya mmerɛma twɛde yɛ mpɔ Nyankopɔn ne yɛde yɛn ho to ne so yɛ ampa ɛntutu anamɔ bi a yɛne yɛ ne ankasa anamɔ a yɛpɛ na ɛmfrɛ Awurade a yɛnim sɛ ne mmere pa mu sɛ ne mpo na ɛden a mmere bi de yɛne mu ɛba a ɔne Nyankopɔn ma ne nsa so na sɛdeɛ ohu sɛ ne binom ɛdi dɛ na ebi mpo na woba bɛdi dɛ asɛne saa de hyeɛ no right. All the top stories, all the major stories making headlines in the national dailies. Go work out on. And I'm pending in Abedja. And Shabba Kwajo Samibi. At the Krantanu Musam, Ebro Kwajo Ubrini Enquiries. Black Obrano pay me na sena yenche neti for mutie na dwumede yaduru so na ekuakrata moboso ensema hodo a o my Ghana ekuakrata hodo e wo mai mu de abane no ena no pay yeje mre na yeboboso magana fo ehu ensema hodo a ekoso e wo mai mu na yenche ekuakrata mboso na se na yemfemfiri daily graphic ekuakrata no yebesere ko pebito se wo de wanya bia ntumi anto a wo ba yem Facebook na fi YouTube no so am yɛbɔ asɛm no so pɛ na DJ Omalion ɛde ato so a woba bɛhu nkɔma hodo a kuaka atade aba no nyina bi wɔ hɔnom na nso watumi anya bi akenkan na wate aseɛ yɛ pam na okuni ne daily graphic wakrata no den nsɛm aba no okiri mu a ɛyɛ sese no wiase nyina go kansi a ɔman Ghana ekuro bi a ɛbɛka ne sɛ FIFA World Cup no ɛho nsɛm no gu so a ɛkɔ so ɔman Ghana egu so ɛyɛ ahosiesie na yɛdi yɛni akyere mu ɛwɔ World Cup na ase na enkrabeto gye kyere mu saa na no yi ɛna ɔman Ghana dwade atwa mu ɛna wɔnom ɛne Germany wɔnom senior national team kusi akan a ekobuka mu ɔman Ghana kodi ntwo ɛka mienu me yɛ mu baako a ansa na kora no na kyese ne fia da so kora na yɛsa de akɔya ntam ani a na yɛ ne Austraman so kusi ani mu twa yɛ kanum mo ɔman Ghana etimu baako pɛ na no ɛna na no yɛ ne Germany match no ɛbɛ wie yɛ pɛ na GFM penifo ɛfrɛ ɔman Ghana yɛ tenene a ɔno ɛna da yɛn senior national team no coach Otto Addo ɛka kyerɛ ne so opening kama yɛ sɛ wasa contract no ɛmfie pɔde emiensa na wone yɛn contract a wone yɛ wono no anye we kura no watwa mu mienu aka baako nanso yɛhwɛ anamo a wahya ase a utu sɛ tenene ɛde ma yɛ national team ɛne wiase nyina go kansi a yɛba bɛkɔi wobɛka yɛ a mfimpi mienu aduonu mienu 2022 World Cup a Ghana kɔ bi no Otto Addo na de kɔ yɛ first round pɛ na ɔmode ka yɛ topɛw me yɛ ba fie eniama yɛ de kɔ enu ane nyina akɔ yɛ kwa emeka ba funfram susuru ti no ɔma hu ni sɛ hyɛ de wahya ase a ɔman ayi Austraman a ɔmunim bɔ boy kura tumi ahyɛ 5-1 pa na Germany so asa ahyɛ 2-1 de a sɛ ɔman nyina mfiri hɔ no ma wahwe ni yɛ na World Cup no kogu anim ase bio enti no sɛ mi kese 10 coach Otto Addo national team yɛn coach no GFM penifo eyinadi na me kese ɔmani abere epe eye Moloko wanum coach ex Moloko coach akane coach ani ogina mu de ma oman Moloko Walid omati ba pene modern mo so ani pa de adro no atubentum papa no nso empeniti sabe se ye kwache ne chena yemfa debi ebe ye nkotwetwe no e wo mara waye aye bida wo ho na ye ka bi manyi mu a wo ye bibifo coachifo a trene a wo moden a wosua hunu wonimde pa wa gukansie mu a Walid a ono no oje akane Moloko wonum coach na oya ade pa free say ye beka ya mfimpim mienu ni aduonu emienu wiase nyina gukansie World Cup no mu no otuma Moloko ma na kosi akan akoto so nan a ka de komkoji kuruwa te papa yi wosua hunu ana no craft corner ye boy ye asesi akoye nsempi yi kura yi no otoso mienu na ye coach yi de oye scouting coach nya dia wo hyada gikruwa bia won hyada ni sua hunu bia nti obegu enu ma sese no mu kyerɛ papa yi Ghana mpenifu hia ndendenden nti o mato nsa ne na di nkomo twetwe nkomo sɛ o mefa national team no nankaja o mo no fa Ghana enkokobo moden wo wiase na go kansi World Cup na nti ye hwe ani mu
say no obeji atum no obesom Ghana ana say empanisi unu mu ahwe na de omda ye uchado no obehwe ho no so afa na ho adwen a eno ye krata fa eso pa no pay the benahalan daily graphic de baye no eno no na krata fa to so dumiensa wo daily graphic eba amane say Endra da na Ghana mampani John Dramani Mahama oje emra eno na eye bill new bills mako enum de tum se beboa emomen yahobambo nsem yadwade ne mapi ebetumi akonka de mentimi kese de President Mahama assent to 5 new bills anopay no a daily graphic wakrata no ote ho amanebo ede aba abeto edwa yemfiri hwe na yemfe yene emfa nkyire mu ewo daily guide wakrata nim na daily guide ede nsem aba na wo kyire mu anti LGBTQ+ bill no not priority President Mahama na kuakrata idea da so a daily guide katafeto so emiensa na oba amane say Ghana mampeni beremo oboada John Dramani Mahama say yema oman Ghana nyina enya ne ntie say abana yetoma no so mama menyo mampeni no wadwena oman hu akwa akiri pa ehuniema hodo a ehia oman Ghana titiru pa no yinnwuma nisi Ghana sika se mbetumi akonka ne na mebro munya adwuma ye enya adwuma ye wo manyim eno ne ade ade na koma so ye papa ne senti no onim de enti a dodo na de ejagu ni chemu ena mampeni we hye bosa wo bam anti LGBTQ+ bill no jitum Ghana mampeni echirem se wajitum a eye pa be ne de wajitum mampeni waya ade eye nanso yanka nkyere Ghana for se nya no ne ade a de na koma so nioma ha wo man Ghana no enye wo ba na wo ba da ene oberema na oberema da ene se wo mampeni ma hu hia ne sa da bi enye ade a obeka se eye ade a ye ka ho asemenye na momu no ye wona ma pie hia o man ye nwuma hodo a ye nya nye de atete de aba o man so sika asema nkonkan eda ban so wokwa de sabe hodo a empempo bi ni honom chese nsem pina na wo man yimu a yakwan hodo asese o mampeni aye ne dadwen enti niama mpenisi sabe ye de hia ansa na ye de fata enti si woba na woba so ombeda na be man be ma so obeda ene de hu tipaye se be ha o mampeni dodo ase enti wonyan sa na me hia nipa nto nchen no nkoye one de nyame anim nikure ni dabi to mapenisi munya abotre eno ne de wo mo de be fa kabemem ka bi kwan so na wo no mo ka bi ewom etu ho anamon eye nipa e fa ahodie ho nsem enti ho nsem no yes very sensitive enti ese munya abotre na mo ka bi ewom nyina bam no mo kwan pom be fa so ni sei de ne o mahia o mampeni ni o man no enye ne ho asem kranti mo fa nto nchen na o mampeni focus no kwan be bo na Ghana man yetumi akonkan na mpuntu atumi aba eno ye kratafa to so miensa e wo daily guide no de amaneboy ede abetudwa na osofo abedi akire no na ohwe oman Ghana yekua yeso meche deputy agric minister me wofa se John Dumelo aye wase west wagon ma hye bedwane ne okirem a no payment made for maize betodwa se appointment committee anim no chesenya semkuma omukirem se o matototo aburo bi ne nyoma bi ma ka bebre susuro na ba chese sikadie bi akoso a endo dem no kopie mo public account committee anim no okirem se no kurenim ne kurenim saa sensem no nyina mato mbo asa hwehwe mu nyina no kure bia ni babia no kure ni babia enti munya abotre bibia betodin ema asomdwe etimi aba no sensem no so daily guide kuakrata no ede ho nsem aba abeto edwa yento akuakrata mbo sonso yemfe ya nimfa nkyire mu ewo women in leadership kuakrata na nsem ewo mu no emu ode pa me wofa asehila ene di free omanga na mahye bedwam ede aba enti etu ye bo ase ne bo awuremu women and leadership kuakrata no ene ye empower informed and transform niema hodo a ekoso ewo ma hodo a omo enya kani a dibra wonom somomai ehon nsem ena no pei kuakrata no ede aba ebo machidom titiriw efa wonom akani hu na kratafa etosum yenu ewo women and leadership kuakrata ne de aba na wo kiremu a edikan ubehunu machibedwane de ma de hye wonom Etiwa East
a no kura yi anso bo wura mu e wo public account committee pack abedwoku amotena ase na omayi mo amasom wo man titototo ne ma hodo sika bia fefa mo nsa ase ne kuntebu mapa eno no auditor general report ne ba na wono matena tatoto ano ono mekese no titene ni no na ochire mu ansam kotu dwandra da na nsem ekotu dwa no na anwedene na private account committee womaro fair former director edema procurement ewo Ministry of Defense Frank Oliver Kwado omu china papai onko pie mu attorney general onko pie mu ewa ban lawyer penny ono krensi osoafo hwe oman Ghana ya tentrene so efrise wanu mi hunu ne say aka ne openi po no na no yakwanchirefo penny na woda say yebetoto niama aboa na so ya na hwe oman Ghana ye na ho ba mo nsemu no Mr Frank Oliver Kwado sojani pa wamu chiremu a odi sika bi akwatoto ahyen maako miensa sorry enan owe eyensia kora kafra 6 vehicles na sa 6 vehicles no mu chiremu say o chirema sika botene 4.8 million Ghana cedis ni nyina ne say emfimpi miene aduonu enan abato mu no wamu chiremu say nanka ombehia sa ahyen no nom de adwuma boa na hoba mo nsem etimi akonkane ewo manyim ewo mra na yeto aba ewo emfimpi miene aduonu enan abato mu na nhwema betodwa efire eye auditor general report no mu chiremu a sa ahyan maako ensia openi ono akane na oye director of procurement edema eye Ministry of Defense Frank Oliver Kwado no sika ne de omu chiremu se omatua nanso cars no ba kokora mma asoya ne nsanka cars maako ensia na mfa nya adwuma wo manyim intendrada me wafase abra osei asab echirimu a we manso bi anim wafa ahokọ ekọ kire abalo ye pani a ono kure ye nso ene ye osoafo a ohwe oman ya tentre ne so oniminyamfo doctor Dominic ayane na ka kire ne say mode Ghana sika se mokọ akoto ahyan maako ensia abaye adwuma de abeboa asehwe omaga na ho ba mo nsem defense ministry sika ne de etukọ ahyan na mma enti kaka kire no na onfa nyamra no na mra no enu hwehwem wate wate endra onkofa eyi sa procurement na ehu details mra ho krata asem mra kwaye nsem pi public account committee na nimu na kire say emfifire ko free senior man soja ni pa na ne hu team fifire ne je sade no enye je say nsem pi o fesika koto hyen bre ya 4.8 million na wo se ekomu sika na eni ho cars na so a yensanka edi adea me ngo fa asifue aya mo how pa ye den ana obi mpedifo bi hyehyase a momo mu die ehu manipulation kwa my system na yebasa ye be ye adwuma ya ketua fia so go pandum ye tua to ye de mamo a na mu di nsem hunu wo manyim e ka sei aya na mota ye adwuma de bia ye tia bat aya nkosi hwe na ha me no we ma kwatena ase ahwehwema be dadwa se cars na yensankan mo mamra ne mfa ne to ne level we so onim de because obi a wo yeso jani a onim mra na wo sanso bo adwuma o defense ministry na watumi aye saade a ye mo mra brabra so ama ne nya yi a na akiri din ese mo ye wad na mu giska no mu wi a mo mfa ne ntum kakra ofiri mu fie onye biu ne ba bi kura be ye biu hu de be suro na mu nya isa ha o men pa na yenko krata feto so miensa e women in leadership kwa krata na oniminyamfo Gloria usu obo adwumaden ye pon na ye ba chebedwene de ma de hya wo trobu na ye ma me adwumaden a wo bo no esene kuroi na obetena abanwa so sa de hya wodom ewo trobu abato mpesu aso wankrabo parliament mu waboa pa ma ono wankasa hyehyɛ pod de aba development agenda mpuntu koso na abato mpesu aso a titiru fa disua ene akwana badie hu sensem ye ma me atumi aboa ema obedi akonwa enne kakra ntamu enwumasua ene school fo mo kwatwere bi sei nsonhwe mo ebedi mu nkunim akwa senior high school so no anya hwe kura no emu beye apem ene aduosia 1060 young student ene omu nyina waboa wonom ene adesua
ɛho nneɛma ahodoɔ yɛ akade ɔde ama wɔ no ɛnya asɛm kuma sɛ mathematical set sɛ yɛ school bags ahodoɔ na ɔmo sɛ bɛka sɛ yɛ chop box ɛdeɛ nya sika sɛm ne nyinaa ɛma me aboa wɔ no ma ama abatan no ɔmo kɔm ahare wɔn efi sɛ yɛnim sɛ ɔma ne du baabi abatan ne brɛ ɔho wobɛyi akwahoma wo fie ɛne ade ɔma didie mu ne ade wobɛsan atua fees ne ade a ɔho ndi sɛ kɔba ne saa na sɛ mahyɛ badwani so ɔmo asane totɔtɔ anema yɛ akadeɛ mmɔfra no bɛsua adeɛ no a ɛyɛ nti wayɛ adeɛ ɛno so wayɛ adeɛ pam na mo kyerɛ ma nansan yi nso kura ɔyɛ adeɛ paa yɛba bɛdi ɛyɛ ɛburo nyanim ahyɛnkafo wana bato mpesua so ɔmo nyina coupon fuel coupon woyɛ hyɛnkani a wɔse woduru ha no ma gye fakɔ ɛnɛ ɔmo fɛlɛ o tank no kapre wo ntua bi wayɛ ne nyinaa de ama ne anabato mpesua so nti wayɛ adeɛ pam ɛno wachi mpuntudwuma pii no ogu so a wɔyɛ de abo ade hye a wɔnom ɛwɔ trobu abato mpesua so nti onimnyamfo ɛyɛ golio wusu ne modern ba wɔpɔ ne ditwa mu a ɛyɛ ade papa nti wakyerɛ sɛ yes ɔyɛ ɔba de nanso yɛ mana kwanya so wɔmɛsoma obetumi asomene ɔde sedeɛ ɛde hyɛ wɔnom a wɔn ni bi afono mu ma ama ade hye ne nnwuma pii na ɛkɔ so ɛwɔ ade hye a wɔnom wɔ trobu abato mpesua so nkramprema ntɛm ne nyinaa yɛ ade pa yɛ maame ɛyɛ anɔpɛyi women and leadership kuwa krata no ɛde ho amanebɔ ɛde aba na katafa toso nan ɛna ɔbɔ amaneɛ sɛ the Ministry of Gender, Children and Social Protection, led Dr. Agnes Enamomolati, has held the first quarter meeting of the Human Trafficking Management Board. And Timika said, "Dear, Oswafo no no meyimu. Oshe gender. Enipa ye titru ene ye ma ene ye mofra fa hundie su o menyim. Enipa fa hundie nsensem so. Titru ye ma ene emofra fa hundie su. Oma ya de pa ede abadwokuo sunku bi aba sa abadwokuo ne beboa na efri mfimpim ye ne aduonu nsiam mukoi no omebɔ adwumaden ne maame Agnes na momolate ne dano a wɔn ba bɛhwɛ aboa toto ne ma sɛ bɛyɛ nipa bi a ebinom ede omofa koti kwan so ye kɔpɛ adwuma mamo no madada wɔn ede akwakosi ba sibra sexual exploitation enye na ya ba ya yeso adwuma won kran ye nkomfa nkoye adwuma okumase ye nkone nkom adwuma nye omuduru ho no ma na onuma akwhye dam yesi adwuma ne nie na de wakogina kwan ho dandan ho na ye hwe wo yo ba wo woto de ne wato adi mema na ba de nse fefa ho a na wabɔ woto pa wo ye guy wa akɔno na wafa na odo kɔ na wotua sika ye ma amesi wei eyensem hunu omo nsoso so o manyim eno wachi emofra totofen wa mrantewa ne bi do mofa mpamu agro ya omu ni ade abofra ketekete defilement abofra nya mfinhia do nwotwe na kobra ne ahye ne na da sese mofra ne sa ne ba ne nyina ya ade a won ba betu so sa na wa wunim a mranu ombeche wo se binsem hunu se na ade na ma animu no momfa nche okura nipa fa hode ya ade a omo ma nipa emfa ni agro efri sa mere ya kopim mfimpim ye ne aduonu nson mu aduasa baako from 2026 to 2027 ekwapim 2031 lezubutu na miam efise bo mo ba no pa be ne so se gunnim na wo de maya ene emofra nketowa a wo ye ma ene even ememu anketowa ene nimpafa ahodie di agro ma yi mu a agro bediw ene yakata feto senan ewo women in leadership kwa krata ni mu a oswafo hwe emma ene mofra fa ahodie so onimnyamfo Dr. Agnes na momolate ene den se mebetu dwa wo mate abadwoko fofra beboa na matoto niema katafeto sunum women in leadership ebo amane say coordinator edema eco conscious citizens mame ewula sewa na okiremu a na mabi kwaso a ya wokape yese wo yamanyosem wanka nso a oman ebre akwakoye de say wo fa se 19 kuro wumia ne kase a wo fa bayitim nti uyem hyehyew wa mia nso a ne 90 kuro yi ebetene nan nti ebe nden okiremu a ekure we de ode asa beta so de besi bia nsi ya mame ewula se wa se oman ga na mensina hodo no ma hu ne say DCs MCs District Chief Executives wanom ejeto edi free galamsey fo ho
Oma mo din fide to eko nsuo so champagne ekotufu magudie se ye nsuo ne agapade wo manyim na mensin krachifu eje to wo no honom se ye debu o man puntuo o kirema na anu ya na osoafo a wo no ehwe omampanin kitahudie so onim nyamfo Felix Ofosuku ache ebe kan se san sensem na ekoso no eto no moje ne yade a aban gitum efiso mu hia sika de ayoman ne ye enti obi ye adwuma hu behia se ombege ne to na omode abo oman chekire ne kankro eni wachi nso o kiremu a wono mo defend MMDCs ne se MMDAs yes district NF municipal ne metropolitan assemblies no mu kiremu se de omo ye no ebi anim no munnim na momu no de omo ye ne de etojeje ne de obi tufu magudi ase age ne to de bo mensin na chekire ne konkan ena wula se wa se sa na mote Felix Ofosuku ache ene Ghana mampani John Dramani Mahama sa na musuba ate entinsema mo ka kire Ghana fo ni na ndo ada ye maame ya wula se wa friends ntwemfo nhyem do kirim se ye ne ye pa se Ghana mampani etimi abeka kire Ghana fo se omanyimu nsentwerefo akwanhwehwem de tax for galamsey expose di aba na se omampani defende mensin krachefo de a wadi omampani ho yaw eno onim nyamfo Felix Ofosuku ache ho yaw efiri se ye nyina yenim se obi ya de bonna age ne to a na wahye ne kutupa obekwaso aye enti ade enti na yenim sunsuanso bone ya galamsey de omanyi efa so yensuo nyina SSA yakwaye na SSA wo manyimu ya tena ye ne agapade pi na galamsey fo nipa kuma bi a wonom epe omon so eye mfaso pe bone na ga na huna mane no epe na se mo be ka kire o manyi se de o maye no o mo je to de abo ga na puntu nti o mo fa champagne entu fu magudie wonsuo so no mo nse ga na agapade de a penifo nkwansamra bio enya ade ya de pa nti o mampeni se sa na adwen no muntu sa mansin krachifo no so sufficiency mo kaye no enso ani we ye coordinator edema eco conscious citizens ye ewura sewa na wode nsem eba ebetu dwa na yanto akwa kata mboso no so na yenko yenim ensem ne de etemu pam na yakwa yenim de ane yemfa yenim fa nkire mu ewo the delegates kwa kata ne de aba the delegates de aba no wo kire mi say big push scandal prove ministry ye delayed evidence na kata fa to so miensa ewo the delegates kwa kata ebo amane say aban ba ye din shepa ba eno ye big push eye project yakwan hodo asese ni nyina no aban eguso amusiesie akwan ne kama eno ya to no din say big push initiative anase project na mu kire mu asika dwudwure de bi afa kwabrane nsase wo mayi mu no ehu o na oniminyamfo no no man Ghana ohwe yakwan ne yakwan tempo eso oniminyamfo Kwame Gavins Abuja Roads and Highways Minister ana ordinance edi asinafo no ho na se asama pa ana kuwa kratai ebisa se na se no eho adansedie no mapepa firi ho ana obisa we yasembisa ministry delete evidence obisa se ho adansedie no mapepa firi ho ana yasem obisa ne so yasem se ba no pai kuwa kratai ede ho nsem dia ba se so sin bia koso asika bia afa kwablane nsase ye waso ehwe omanga na yakwan ya camp yakwan tempons ensem ode fa big push edwumadie ne ho no enya asem wa Ghana mampani kura beka sendra da so mohwehwem no mbabia no kura bia wo eho behia pa ene ho sensem ene so abetodwa na me wafa se Godwin Kujo Tamakro na ye MP Chief Executive wo chirema sesi emeka se die National Petroleum Authority mpeni for my rolling out 24-hour economy fueling. Tise yi de fango no. Omba be ye dwumaden a 24-hour economy. Insuo mo, ewie mo, anadwo, bre bia ombe ye dwuma. Ministry ni be ye dwuma. MP mpeni for be ye dwuma 24/7. Na ye Ghana man peni ani so ade hu no de ba ya. Ode 24-hour economy dia ba no ma sha se ye dwumaden e ma ne matumi akonkan momen yetimi amani papi na nso enya adwuma aye na sanso na ECOWAS picks Ekufuado for Benin election observer mission
Entemika said the ECOWAS mpanimfoɔ ayi akane Ghana man panin Nana Adodankwa Akufo-Addo so no ɛna nkɔ da ECOWAS mpanimfoɔ anim wɔn mpanimfoɔ mbɛdi wɔn ani kotu awisi ba akɔhwɛ Benin fo abato no so no Ghana man panin dada Nana Adodankwa Akufo-Addo na bɛda no wahwɛ na nneɛma atumi akɔ nkan na ECOWAS mpanimfoɔ do wɔn ani kotu awisi akɔhwɛ abato ntotoɛ ɛso ne yakratafa ɛtɔ so emienu ɛwɔ the delegates ɛna de nsɛm yi ɛde baayɛ ɛbɛto edwa. Let's answer now 7.4 million for World Cup supporters. Hey, and the Aya Kofi Adams, Sport Minister. And I watch them as say ye dear, and ye is a cry. Oh my Ghana, ever temsika button 7.4 million US trappable money. 7.4 million US dollars. And yes, ika man, ye tam. Na de asesa emaya enkokora ene mmerwa ene mmerantewa ede afiri omanyim ema makwatai yensine national team achi di Ghana Blasters achi akoba wono machi dom ene yenie o Ghana Blasters yenie saa na makwatai achi kama entisika omen yede fa supporters ede akọ supporters bebra ha nwotwe 800 ampeni fodo mo kɔ ne sika e betumi e de ahyem eye 7.4 million US dollars aye de kɔ World Cup na se e wo honom we ye sport minister Kofi Idi Adams enum nsɛm nie nti e ho nsɛm na anapai the delegates e de aba no mo bisa ho nsɛm na omo se na World Cup na se na Ghana de pa na ye kɔ ye ho anti mo di sika we e de kɔ e wo mra tomatoes ye nya bi ento wo manyim akɔye nsɛm pii. Yakuya ni mwe na yamfi ya nimfa nchire mu wa the custodian the abana ochire mu se NDC panics over 73 billion big push contract. NDC panics over 73 billion Ghana cedis big push contract. As Mahama asks for the fourth estate report on sole sourcing load contract. Entimike said yedi kan ka ho nsema contract omode yamma 73 billion Ghana cedis. Nyeska kuma. Fourth estate. Echirima. Oma mane memwan na ho. Emma emu anya clear. Katasosye bi akoso. Akoye opaque contract. Mu chirima ehu. Te sempeni fo hwehwe ma Ghana man peni chirima no animu ya. Fourth estate for enkrata mo de ba bonte no peni fo hwehwe mu. Ne ehu nokura ewom. Ehu hia pa. Ente so man peni obedwa. Ghana man peni John Dramani Mahama. Ede ho nsem ede aba na sanso na Jelly Ahmed Sharp ono obadwumaden yi pa gbawe ma hye o kirimo de aso perform AC emergency block ewo eye akawe hospital eno ya de papa me wo faase AC ede aboa gbawe ene ne potem na wo moso nyema akọ anka titiru efa wonom apomuden eho yemfri the custodian na yemfa yeni emfa nchire mu en ne yempie mu ewo de chronicle ku akrata no so ede nsem kakra ede aba no chirema politics hot rice maize distributions agriculture minister tells a public account committee enti oswafo no na wo hwe manga na yekua yesensem sorik opoku ena fina bedi achire me wo faase a ono kura yenso aya wase west wagon ma hye bedwane oniminyamfo John Tumelo mu kirem se omamfo bi edamanyosem edi wuregura emo ene ebura omampeniama ho kwansa so yebi ntoto na omo ncheche emfa nko schools ahodo mu na Ghana mebu na wonom eko school fam kwa senior high school nya bi nie no amazese no empenifo atwa asensanya ma ekom betwa yen ye mofra ntie se omo hwehwe bibi no mi yamanyesom no edi firim ente se be hadwen yemfiri honom eno ya asama yeso pa no pay the chronicle edi buy na sanso na nkasem chiefs Nkasem chiefs youth call for immediate action or activation of cooperative mining project enti na matre nkunwa mo won kasem ana afi mebuno no edi adesere edi ato osafo no no hwe man Ghana yensase yakwaye ene asase mu dodode Yankopon de atom yen Minister for Lands and Natural Resources oniminyamfo no kura yenso ya dehia wonom ewo elempele ma hye bedwani oniminyamfo Emmanuel Amakofi Bua
ene wo ka bia wo mu se o mesere wo ma dade hwe mo nkase mu so mu ye nipa o ma kom ho abom so mpese nkaja mining cooperative wo betu ni kwampa so mo bi nye bepem nne e kire din o mo chese ede e pa na ekoso yi chese nipa bi tu galam sei sese ne ma o mo mbe ne kwampa so mo mutumi krata edo mo sere mo mra ho na mo mutumi krata na eye cooperative animani munya activation mo mo de amfa ntwa jantum na cooperative mining no ebi nkoso ewo nkasem na ahemfo no ene mebu no so infiltrate na brand fi sese be mo so ye nipa omo ye nipa na de mo ye no enye kura mo tete wo mo sa ana pa mo adwa pa o mo adwa papa ho sensem ede aba na sanso na ye kwamiga eye atople katafeta simienu papa yi oka impenimfo a omutu abanfo oka ho wadwa pa na ochire my local boss me wofa si Rumon ache ose papa yi ni ma bi a wo ye na kaka bensem o ye ne Ghana mu no ehu papa ne ya kaka bensem a chese dwumadi a wodie no afidi ehunehuna ayase o ye no mpewa asema na opese ogu anim ase e wo manim into mampani hwe ni yi ebe ye mpo munyina di because enyo no nko na be local boss da ehunehuna ne ye too much atataye nko a e ka sei nanse wo begu nanim ase buburo ja se wakodi sika bi ne ade a wagu nanim ase sa e ka sei enye kura apapa ye dwa keka na adwen e de akire local boss me wo fa ase Rumon ache omu kire ma no ma bi a wo ye no e tan nti wo hwe ni yi pa na sanso na no eye the Ghanaian publisher the Ghanaian publisher no masem the sanso na LGBTQ+ bill no so ho sensem no not part of government priorities inti Ghana man panin so ye obeka ho nsem na no samo pade ehia aban yi pass obeya na se ye oba no oba da ne be man da ne hia ma munyimani enya de obeye ne sisi enya ne top priorities enka ho ana no ye de hia sa de fata ne ma hia Ghana fo ne bini obi anya ne ho so no oba ne nyonko oba akwada na oberema so no nyonko oberema ekwa akwada eno no so de se o mampani jadwuma pa wo boto ho no na okotena wi ho de adea ehu hia no kra de hia ni nyina ne se Ghana fo benya adwuma ye o man sika sembe ko nkan ne yakọ anim wa de utisi na de opa na o de kwa asabi kudin se muhuna wa wasema eno ye nsema hodo anopai me wo faase eye di Ghanaian publisher de baye na ye monwura mu the news center de aba na wo kire mu a fango bo no sese no aya aviator o fango bo na da na aviator mu kire mse new fuel prices petrol 15.9 per liter u to wie nso na watua 1 Ghana cedi for your pocket e de aka ho ne ye dumso levy o mu kire mi se diesel enene bo na hura kwa gina 17 cedis 85 pesos na sa jetta na edu 18 cedis anu ya katafe to sonson e wo the new center ne de abento mu kirema se yi die nyamenum nukure ni fango bo no emirika etuo no ehu pa sena vieta mpanifo anche ne bedu baabi no ebema eye ahyenkafa totom bom a Ghana fo ebebre pam na endo adakra beto dwase GPRT mpanifo French omo senche omo ga koye putupuru nhyiamudie na said ye fango bo no hwehwe ne de ahyenkafo betototo mo hyentiadiem there will be increment ewo TNT fan mu betum ombetum ne yatua because omuntu mi nya adwuma enkoto fango bo tententen fango ye adwuma na omonje ye bodada no ewo mena fango no bo no akosoro omuntu mi nya sabe sa adwuma hunu no enti GPRT fo mpanifo se enche se bibia ansesande a mo beto o monka nansenya na Ghana man mpanifo ni the how kratafeto so mienu with the new center hrima mahama hint of fuel relief as crude oil hurt a $119 pump price a year skyrocket enti Ghana man peni chimsi say de bibia enche bibia be yedin eyam wiase amansan tokwa hodo ekoso ramfo ni US fo ntoko yakofo ha de aba Ghana ye fango won sensem ebe ekokosoro na no man peni hyepe be gu akwan mu a enche bibia be konkan ema ye ho etimi ahenhan yen ewo oman emu na sanso na the new crusading guide chiremu a eya sam kase o ni nyina ne say ochehene yem papa osagefo amotia ofulpeni
ana afi nso etwere se hene enipa bi de sensa bo mo se wo mabu emra so emra efa ahennie ho ensensem so wo manyim ahensie ho eye Chieftaincy Act 759 wa mu kire so mabu so afiri say ohene bi ono no oye ex convict papa yi wakwada afiase pen o ma convict ne pen ana wo mo so no so o mo so no so e ma no tumi si wo ne hene ntamu kire ma o che hene yam papa o foliponi emwatia ene etwere so hene o mo so se nipa no so a enye anope ku akrata yi ede ho sensem ete abam sansana na matran konwa ene mebu na wonom ewo ahafo nkase mu kire mu a cooperative man ene de o mu hia bi enti abama na honya ha na mfo mo de mre wonom enti so mbe ye kire se de yekoso no ya papa na sansana yɛmfi ani mfa nkyere mu apie mantem ho a na the new crusading guard kire mu sɛ kwau pepiase chieftaincy ho sensem no ɔmo de akɔpie mu high court kwau pepiase ahinse ho sensem no mfie bɛyɛ de ho nie ɔmo ntumi nse hine o yenim de ɔmo pɛ ɛna hei ɛkyena hei ama mpuntu abɔade hyɛ ne sɛ bedwonso abɔ akokɔ abo ɔmo pastor Johnson abɔ akɔ nti ha adwen ende ɔmo de asɛm na akɔpie mu high court sɛ high court ɛntena so na ɔhwɛ bi ɔmo de susan de bɔdo ho no bɛto wɔ san sensem fi sɛ ha adwen sɛ ɛbɛtena ɔmo anyim na kuro ba akɔ de ɔmo nya hene na ahokyere bɛba saa de ɛka sɛn enye na yɛmfa we mfantu yɛ sebo ku aka tambo so no so a Demetro Lens de aba sɛ journalist ɔmo sensantwerɛfo yi yɛn sɔde yo na yɛn kasa na Ghana mampani ne wɔkyire mu a ɔba no wɔba da na bɛma da no ɛnya de a ɛyɛ na nisuade hunu sese de ma ɔman na ɔmo kyire mu a ɛmna Ghana mampani John Dramani Mahama ne NDC amanyuko ne bɛpiretomi no Sam George ɛne Samuel Okudjeto abrakwa ne nipa bi a ɔmo di NDC amanyuko no makɔtene bɛka sɛ woto aba ɛde ma Frankatuni aka ne Frankatuni de ma MPP Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia a wato amasebe ɔba no ɔba da turumu ene napo wotoma wo ma ye sebe oba na oba da ena wososo so ko omo ya de be koso mamu zemla no munyi ntom wotoma ni sidi a bibia da din ombegye atom na Sam George be kan se Ghana mampani anye mpodi a ono ko bedwa pa obetu no ho ade so kra wo mayim na mu kire mu a Ghana mampani abaka se enye ne priority untin se ndwerefo mada na mo nso de ye aginkwa wadana se ensema mampani akan enti muntumi nkama bibia nye din sentwerefo madana ene latest enwuma ba bonten madana se dinsem omampani kikan enti muntumi enka ho hwe ana eho yensensema no pay the Metro Lens ede abetudwam na sanso na shaman eye tulaku waso yentama 600 da amukyire mu a ene within structures ahodo be de wo honom ni nyina da ejato mu train ni nyina hye ema manfo ho aka sika hye ejapade yekɔ ahode yekɔ ni panya ba bi mfa ni trento wa shaman tulaku yepa odumi jadwuma yeko na de betu dwakrata fato sensia wo de Metro Lens ina odi ama ne bo edi abanti yepa ho sensema be na Accra Times nkakuwa kata na mediasi nanso me wafa ase baben adensema ba akasa bache badwuma chame ni kirem se ono no wabobo pen wasi akan pen oya ade pa coaching so aye bi da na wohwe ana no otuado sa touch na ogina obu atopa sa no wasapa se coach ube ye change obi a ya hye na wo ye change akasema ba akone yapon na wo ye change wei etumi ye coach ochirema democracy cup no de bae na boa pa na de oman yi ko different level pa nti ayade ye nti ono de owosuahunu ball no wasi a campaign nti mo ye bibi no ohu se nkoya ohu ti mo fa ase no Speaker of Parliament Right Honorable Kingsford Sumana Aban Baben ene munsem ena no pay ya pon ho kakra ede amamwe na yemfansi na birthdays ahodo no kakra ba nti yenye ne sa na yemfa dwumadi ahodo na aka no ema DJ Hitman for na konwa na onto aso and senior birthday bi aba na boa me na mentimfiri honom na yen source na DJ Hitman
emfa na konwa birthday edikan no eko ediama me wo faase a ono no manso ana wabutu mu ne din ede Kalakuta owo manso tontokrum na we efri chairman okonfo kwa den na efi ni nua ba ne sister Sarah manso tontokrum na mo kire menne senior man Kalakuta ene your birthday so happy birthday en confirm ma Kalakuta nyame nhira opi no awoda no onye no so kokwa mpa bia wabɔ no twidi ampo yankopɔn ontie no nye wakoma so ebisade nyina emfa ma happy birthday once again Kalakuta a wo manso tontokrum we free chairman okonfo kwa dan na afin so sister Sarah manso tontokrum na mo se emfa awoda we emfa emma no achi no de edi hobio nso ekɔ ede ama me wo faase a ne den edi Opokuya Gifty Elom ono level 200 student ewo Ebri Presbyterian Women's College of Education na we efri kakape owanyinahini kakapa owanyinahini ene wose ene yemfa woda soronko emfa ma na dofo na de nyina Opokuya Gifty Elom a oye level 200 student ewo Ebri Presbyterian Women's College of Education kakape se yenka nche so do na papa ene yankopon de afe ba kon de aka ne fie ho a onye ne kese na koma so apede nyina no twidi yampo yankopon onye ma no na nwumasua wo sua abeyo cheche ne yankopon bia na adwenum na daache o my Ghana enya no so emfa so happy birthday once again Opokuya Gifty Elom a level 200 student of Ebri Presbyterian Women's College of Education we Africa kape nyina hini no se emfa wodai emfa mom na kwakra mu no ekodiama me wo faase Alberta Kwe ene your birthday enti Frimpong Rini Emmanuel on ye personal assistant PA NF special aid edema efija kwable not DCE NF ye Griffin a champon ekwaw ne ba omose ne womodo papa yankopon enhira wa wonom enti aseda twide yampon yankopon wo hira ba kwa ne wo hira pem no onhira wo ye pa na ne wagoda no oma wote de ne atadwufo wa ombeprepre kira mam enha ho omafa ho ka nyina na wo birthday na so special na bebia bedidi de obenom de obefura nyina ye omode ane so happy birthday ekodi ama ho vedua Alberta Kwe yankopon ma akokwa mu mpa wabo nyina no embre mu wei efri Frimpong Rooney Emmanuel personal assistant ana PA ono kwento na ye special aid at the mafija kwable not DCE efri ne nchen and fin so Griffin e champon ekwaw san no ne doba no mo so modo pa yankopon hia na wagoda no onye ne sun kosinia yemfa kwa kata mboso ni sina dwumedi ahodo aka no ento aso na yakọ kumase de aye no madam fo ma akọ ne din de Kofi Opon kumase no wo ono so oyanyumtini watie me wamanya ne ntese dwumedi wa biatom utie ye pa so Kofi Opon Desmond wo kumase ano pay we yanyumtini wamanya ne ntese wa biatom a utie ye nti yankopon hira opi na onye okese say all the way from Kumase na you are enjoying DLFM 106 upon yankopon hira na onye okese na wonyumutu mu na woto na amenye okese na ma akoma so apede nyina no onye emfama yo and the president of Zimbabwe, His Excellency Emerson Mnangagwa Ghana for 3-day state visit na enkomo bebiri wo hono ma yebebo. And when him said the Ministry of Interior has officially declared Friday April 3rd Good Friday and Monday April 6th Mr. Monday as public holidays. Yes, some of us are me see me say me home family. No, ebeya akunya kese ama. Boa metimi. What me adudu ho ka mapo mu dem kakra ne ade no so beboa hu say adwuma ye ne yesoma o man no. Do edu ba bia ye ho dodo ye say yetumi etumi ehwe ya po mu den ehu hia. Nanso wo som o man ne ade ba kon ye say tocho na se. Nti call to duty ne de eduru ho akwanya na eba say efufida beba no so ade ye. Na woni mi say Senegal mampeni agemratum say gayism ne lesbianism no wa wonim na beye bie no maximum sentence 10 years was sign okay was sign Senegal mampeni young guy abemu akra waje atum o say gay ne lesbianism wa wonim na beye bi wa Senegal no wade acha okra maximum sentence wudi agro no ba kotum 10 years the china hwade ya wapin ho okay kwanya wonim sa country bi na Africa e friend Israel Zaire na one man penny your friend Mubutu says seko. Okay.
na unim ne full name no Mobutu Sese Seko Kuku Ingbandu Wazabanga the full name no okay your friend Joseph Desire Mobutu but the full name no Mobutu Sese Seko Kuku Ingbandu Wazabanga it didn't wa ye papa 106.9 13 minutes after 8 quick commercial break your bar you better turn that so Obia so Minia femme waso ene wo mre kakra na menka DLFM Plaza Hotels wasem tia one trail se wo pe baby ye meetings and conferences are anyhow because DLFM Plaza Hotels were very spacious conference halls are a state of the art se e kom deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomodin wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogo mi na se ni pedua mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se DLFM Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to Mrs. One Trini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, ahomikawum. Nebe shekiu amawoniaje etwegusa. Oh, DLFM Event Center. DLFM Plaza Hotels. Edai papa. Inipadem dear Buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya was sum dia. Ya bia punama. Fe ye 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wabusia abetinem for a limited period. A fe sheshe DLFM Plaza Hotel. A tra kwan ewo abotan so any atechem ya ni nyina ewo koforidia. A brin so be huyen wa herase. Ye ne fire service station no in di nhwani mu. Se wo kwa denta. Ye ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homayi so 0530458834 na 0207979461. Email info@DLFM Website www.DLFMplazahotel.com. DLFM Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Hey, Kwame, ade wakabo mu ana nso awo no mo ha wanisa. Ti sete de wo mne banku a ehia wo aden. Akosua ebuo mu mpo. Isu amenum anya kama pesu papa no ma chumebo. Isu ne kasen. Anope dem de asem asiu. Anope ya na nan ma me nsuo bia no me nsuo kroje aye fe no Lumba nsupa. Nsuo no de e fa wumni mu ase boko na ye so smooth. Kwame nsuo de wasa wonom bi. Nsuo ne ye kama. Lumba nsupa. Lumba nsupa. Ma me kanhwe. Isu papa ni anya na de ade asie mi. Na menya bi ato wo hemfa. Pebi ade akohye me fridge mu. Sa? Na. Kwame, said the akosia canon. They said, why we bush afford the mama musupa, a Lumba and supa. You see about your jama so any asset get to a craft. They say, I don't know you no one will be a 2 o'clock on the one and pay fear more. Yeah, no more. Chesapeake demo. Come. Aquala Production and Trading Limited and Abomadia Buano, and they bring you in Sioni, in Siani Lumba in supa. Sanya at the Fonomusu Pebia Tua, Abra Akosia Abomani, and say, Opia. Or the Saint on my friend number C 02639838801 and I said 05407851010. Me pacho open Lumba in supa ehu ensembia dia. Wetin your website www.lumbainsupa.com. Ubenya ehu akadie nyina ewo ho. Lumba in supa, natural mineral water. Get a grip. That's super brain. FDA Aji Ejedian Kratwe Atum. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us core capsules as well. And man, me na koko yadie. Sisi yadie. Amamanya yem timotete womono. Yedruno no. Manumbi. Amama deme hon. Give us core capsules. Mrs. Simoye ding. Give us core capsules. I give it to you, baby. You give it to me. Oh yeah. Hey. Give us no. Amen. Nijia bebusiemu papa. Na bema can give us P capsules. And ni give us core capsules. Munom dia na enije ni ahoden no wa brudo Give us P capsules ememe wadi ifiedu watwede kronkwan na efa Give us core capsules apemfo abata wo mo manufo ne nkwada wo ni ifiedu mienu nka ho e wo drosto bia motufonko Give us Herbal Center Teshi Mobile and Teshi Aduami phone numbers 0543 222 and 050 68 51135 FD Ashusha sa ejedi enkratwe mu agiatum
It's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Anidaso Wɔhɔ. With your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia.
Enti wo pre wo ho bebrebe nyina nti se no ani e. Waka droba ne se wani de no ho ye papa. What is secure your bay ho ade a. Woni your bay be kompem a. Bebrebe nyina nti anu ani. Bebrebe nyina nti anu ani. Mama de was so to me gina wona so papa. Tresa we be memo. Wo gba adwuma na afi wo gba adwuma ye pa. Alabama men can forgive us speak up so some fama. Premature ejaculation, sexual weakness. Mama dia wo ba begina wona so wo gba adwuma na afi wo gba adwuma ye pa. I do your friend give us speak up sauce. Sexual weakness. Wo be gba adwuma ye. Yeah, they give us coke capsules about. This is the ya wa pon wa poso. Wo kwati to walk. I am Tim Hawa. Yeah, give us coke capsules. Yeah, they give us a bar me shop. Give us a bar me shop. I don't know Mama Mary Nash no to me for us. Yeah, do you correct pa. I give us a bar me shop. So no man support your immune system now. Put your malaria, typhoid. And I feel join this. Drugstore pharmaceutical shop Obia. Furniture hub. I feel one so kwa Jordan. 0543222470. 0543222470. What pre? Now if you send your body, it'll be mine. If you send your body, red carpet, now if you send Trusso, that day, we shall stay better, now if you send your body, it'll be mine. If you send your body, red carpet, now if you send Trusso, that day, we shall stay better, experience the ultimate in comfort and luxury. Mr. Nebe, won't go Piemu go Frodia. Now, for baby, I died with Joe Hall. Piemu were buri. Now, for baby, I died with Joe Hall. Then turn a wall. Now, for baby, I died with Joe Hall. The Fosu Plaza Hotel. The Fosu Plaza Hotel. You go Frodia at the Chimna for Butan so. I would have read yourself. I then turn for her. Comfortable, luxurious room, conference room hall, there was swimming pool hall. Many be a person be do hall, I want to be a person by your honor. When I tried the Fosu Plaza Hotel, there was swimming pool, local and continental dishes. And to go for the Fosu Plaza Hotel at the chairman after about time, so I would have read yourself. I then tough for her. I don't want to from penny for another reservation. The Enquiries 05304 58834 020 7979 461. Your Fosu Plaza Hotel, where luxury meets comfort. Well, I'm a special good morning and come on, Mary Nash. Mary Nash. Local Friday, a special good morning and come on, Mommy. I had to say. I pray no one be brave. We are going to church to be in a send when ya.
Minutes after 8 a.m. here. That's still the breakfast show. Anidaso Wɔhɔ Obia. And I pay a frau Kwesi Farouk. Good on afro 1,000 cities. City of him. Ghana pay what pomo to say. Maybe I will be a Yankopon and count home. Kwesi Farouk. AK 1,000 cities. Another special good morning and confirm out. Benefits na se na pay din komo. Komo ho papa. Inshallah ko jo sami bi atena se na pay. Other team members no so be join in. Join here live on Facebook, live on YouTube ba. Na fe won so wa share link do. On TikTok, Mr. Hitman official on TikTok ba. Na won so wa join the feed na fe. Wo do comment ato ho ye beje bre. Na fe ya kan bibia kama e dia ma. I deal Anidaso Wɔhɔ Obia adwumadi no nie efiri sabre yakopem se no nkron eche no yeda so tinkonwa so a dia ekoso e wo man Ghana mu yedi wo man hu enkomo inshraba kwadwo same bi atena se anapai mehwe na femi ma kwadwo akwaba. We are all involved in building our motherland. Womano before ntoma pefra. Me no mienu wonsom and woman betumi ejina branem. Inshallah kwadwo samebi kwadwo good morning. Yeah, good morning Brakobra. Yes sir ababiem and we are discussing that. Yeah, sure. Yetna se na fe yedi nkomo. Yeah. And na peme sam wakwa ababiem e dia ba deal dwumadi so. Kwadwo na pe yedi nkomo aye bono. Tutu o man Ghana yen nsɛmtwerɛfoɔ ade a yɛbɛka on radio so ɛna de yɛde social media so yɛte me da se abra ne ama yɛkora so yɛnyɛ hwehwɛmu na fe the information no abeto abɔnten and ade a ɛha adwene yie papa wobɛka asɛm afa biribi ho a wonimu gyinaeɛ anaasɛ wonyɛ mu hwehwɛmu na fe no ɛba sa nipa no deɛ wɔyɛ deɛ wɔtɔn deɛ wɔpreti na kwakoye bibie ho kwadwa na pai fan komo na fe yento so Brakobra me na seda yinchia wo netiefo anope mu eti asupa ne bi ma no ma no pai na yama mu nyina kwaba emfa Anidaso mu bia dwumadie we no eye mpensem dwumadie na nkasa ne yabo awure mu no ena no pai nsem bi ha wo mayim se etumi tena se na yedi ho nkomo na Ghana yenim say arms of government no we the executive, the legislature, the judicial service na waba the media no to so saying and nine. And the upe institutions are hold a boa Ghana say yemu o man no man kwan anymore. In some trade you man toss nine. So meaning say some trade you man a pre major road power menim empuntum. And ye wonema makon miensa e wan sentwere dwuma bia mu ese sa ne ma miensa ne ye hu wan sentwere dwuma bia mu ye obaka ye fe ne say information
any media station be and say media organization be no so to me provide the information as what is going on in the country also ma mo hu de ekoso wo manim internet information e say ye bo amane e ma ye hu de ekoso bibi ekoso a ye bo ho amane ye pa ho ntoma na ye hu se bibi say ekoso nti e na obi so de anopa na watena na radio set and television set hu no o tie de ekoso pe so hu de ekọ enu nti e na ya o TV and say radio hu no first one is information. Secondary for education. Inchire nsem chire dwuma no. Wuyi se ye de ama ne boba bonten so yesa de ye nchire e ma nipa pi e fa so esua de e ma omadwene mbobio ne ma omonte ase ye chire mo munya ho nimde e wo ho. Ene wa chenso ye oba kwa ye fa ne se entertainment. Ene so ka ho bi edu ba bi a ye woni ma hodo a eye anigisem agudie mu de nyina ka ho a ne nyina ne design de aka nsem chire dwuma na boa ma nipa bi a odi nani edi nsem chire echire no e ma nani gie ye ma wo hu de ekoso ye bo amane ewie a na ya kyerɛkyerɛw afini asama wani ayeden asanje sani ma mako miensa we ene wo nsɛmtwerɛ adwumam information education and entertainment. 1 Brakobra kemia ye say ineme bi aya some of we in quotation marks misro some of us and some of we the journalists and some of the media stations ni bi ye na be hu ni say of late no sensationalism sa word no esompa ade a esuso jagum ade ne ntesa ye twist asem no said the nipa ne kan wan kan sa be twist ma and sometimes we be some of the bloggers na ukọ wono account ma bo sa asem no headline ye different from the main body and content na nkasa enti mozu akwatwere o simesi akum obi ba akwahwe na abeka ne nya ba koduru down no na nya sa ne te nti be compare mo wakan catchy headlines abetua ma wo ko ado asem no na wakan ate ase ba ba wi no ba hu se wo the headline na yeden e deceive ne nyina aka ho ne nyina wura nsem twere adwuma ne mu a wo ko nsem twere school nko ada yesua ne nyina ya ade a ne nyina ya gemra sua enti yete ase pa and bra ko bra ba se ye serious journalism se obetena radio so obetena TV so no ma pi wo ho no ma yete se odom asuko microphone a yete ho a yekese opani si ye bie ma na wo kasa ne ma mienu na de ba ida se ebeboa ma ma na konanim ana se beboa atwe mo man no mpuntu asan it's two things. Microphone ya metie anim a me kasa yi enipa pempem ene etie mi anope ya me mfa mani hu won na menim wo mpo bikura na high profile personality bikura it could be so mampani create man pay but me I have no idea. Yes the American either say beboa wo man no mpuntu ana say ebe sei wo man no mpuntu it two things enti nipa bia wo bie microphone etena chire kasa no wo kasa ese so hwe wo kasa wo ka no sunsanso a ede beba wo sa odwe hu ye sa odwe hu ye mienya no keke enkasa e wo radio so se me kasa bia keke no asemya bebie wa no abeka na radio or television so no ese se wo dwe hu kwa akire na hu sunsanso a ede ba eno mo mutie wo no ese ohunu se mfaso de ben na de wotie me ye de bre no na se de me kan nipa wotie me no den sunsanso bone na ebesan akwa amasa nipa no ni nyina ese wodi kodi na wote ase ye ansa na wabie wa no wakasa. But just ask yourself, most of our stations across the country when ma hudo bi ayeye no e wo media no so and it's so bad. Mama wa example bi I would say obi e fa ni say investigative journalism. Yemi abema Erastus Asarodonko ye pe one of the typical investigative journalists oka ho wo manyim ene I think say Manasa Azuri Awini Osahwan no omu nyina ye investigative journalist Anas Aremeyao Anas eka ho ene Ahmed Swale na omu wuwu ye no omu nyina mo no omu dua omu nhwehwemu na omo ye no omo ye nusumase wuhu obetumi disgasa na ho nipa bia bi obetumi kura ye no ho se bodamfo undercover right ni nyina kan samtwe adwuma mba be kire wade ba ko bi wa ha me pese yesua de kakra na ensamtwe adwuma na ye no manimu no ye hunu se bra ye bo no ye bo Ghana mpuntu anase du ba bi a ye dwuma de ye die no de sunsanso bone e de bra ade hia omo wo manimu ana 1 ya kase obi undercover journalist anase investigative journalist
1 exposing wrongdoing sa obi ya ade a eye bone etia wo man ne mra no opa ho ntoma na kwanya fa so opa ho ntoma no enie on say bi e say bia scandals corruption any system failure that are intentionally hidden from public view na mabi e koso ani pa bi eye epa ho mfa so pedigu ombotom na oman ne boka na oman ne bre sane ma no so obi ye nsɛmtwerɛni a wakɔdara wɔ nsɛmtwerɛ adwuma no mu a yɛ hwehwɛmu o sumase a o metena radio so meka obeto no bo ase obetumi nani adi akyire for bɛyɛ 2 years no nka ho asɛm kora radio si da obɛhwehwɛmu nyinaa wie ahunu sɛ yes de na wɔtete ne saa na te ana afini wa pɛ ho adanse de nyinaa ka ho ade support ni claims no ansa na wapa ho ntoma galamsey fight unim say ye cancer ntwani ba ko a ota ye ho adwuma pa e Rastos Asarodonko e wo Ghana o so ba bontin bia o the evidence e ka ho ananya sa okay oba bia o the videos obi gi bribe a o make sure say ni nyina no benya bi dia ka ho se be ya de obeka no sa ogi ni tima o de adanse de be yeden obeta to ama obi e fa ni say 7 public interest 7 public interest obi a oye investigative journalist no esa ade a woye no oman no enya so mfaso ese se woye ade a oye in the name of oman no enya ne personal metiana me kasa nya de mi manim nyama me pene mumu no de woye ne se oman no eye public interest ese oman ani je ho na eye ade a ede oman na koma so eno ye 2 ebie ese woye rigorous verification ese woto bo ase ahwehwemu ya kofom na hunu sa sama me hwehwem de meti ye sa na te ana na me information is it accurate ade me bekan sa pepe na te an kofa sunsanso mone emfa ma e wo mra makan wie na chi 4 protecting secures and source protecting sources baby a we information free no ye nka sem kira dwuma last me ye ko bi peni bi frame bi sa me ho asem man kan jena ka say yes weni ate ampa wote adwuma nase baby ansem twere ne nani abere a wo ye adwuma obi di bone a wo ye hwehwemu no baby onya ne information fi ye nka age wan ko media school ene ewuni mu dem yikan ewuni mu ho hwe but wo ye obi a wo ko media school no wasua atwe nsem twere adwuma nase huhu mra beta ho a bibi kwaso obi di bone bi na ye yi wasutire nase wo ye hwehwemu a nipa wo ma wo sa information no ye moni den ye gine si nkyɛn se be ye kyena bibi kwaso obetumi ama wahunu de ye kro wo de na ba bon tempe ye beku no yesua de o ebie ensuring accountability and say as I say wotumi provide evidence enough evidence necessary for legal action ese asam na wode ba bonten no wo betumi anya dansedia edimu ye a wo man betumi agina so de abosa ni pakro sa adwumakuo no kwadu na o man no yetimi anya bibia firi mu nya se me ka ne trackeke afi de twato ethical reporting ethical e woni nya me pa ethical reporting and so make sure say obey adhere to high quality standards conducting legal and editorial reviews yemie ya no nkasa keke esese ohunu sensema wo ka no nsem twere adwuma ne ho mra no efa ho ebeta ho de wo kan enkofa sunsanso ni bi mai mra kra ene ubeti but yemisa ye ho say oman kwen fa so ye nsem twere adwuma yi enti sia na ekọ no we ye sure asesi obi a sensational de oka obenya numbers nya de bebo nipa ene hian for now and it's about time say you best set it up na ye hu niam ayeye no tunsanso de bebre wo man ma typical example na se beto bia say ye nuanom ma ya wo no mo chi plantain etonton wo kwan yi ho e beto bia say nsem twere ni bi kaka say plantain chips ya say ema yi bi e de rubber e na echie ye nyina ye nim asema me kan sesi ye ne wonam kwan ho a ye nuanom ma wo eton plantain chips ya say bi obi a wo ma ne abo mo ho ye ntobi I'm telling you are so sad na awre ho de mayen asensem twere adwuma wa huni ma mbobo din nyina yi obi ayi wasutire say obi ya bibi say ya what do you do ko fane out enya the entire nation ebi a baby party no obi yes ade we e so to bo ase do masuko ko hwehwem obi kura to make say bi obi kura anwa
enwo ne ma bebre enam yi kura bebre na ema ne bi wo kwan ahodo mo de fa so a ehadi papa mu den but yen ka ne keke no ese oto bo ase je mu hwehwemu na wonya ho danse di ebebo na nipa ne ye de na fa mna kwan so na mani na di se be ya afoforo mo ye bie no ebejai yampa ho ntoma keke e wo mla wonya hwehwemu ebetumi agu nipa dodo no nyina adwuma enemo mo che plantain wo Ghana ha etie no sesi dodo na adwuma egu already o ma na yatim na nkasa na ye ni nnwuma wo manyim enwuma ho ya dene ena ma yi bi ne mlantia yi bi bo mo ho moden se wo mbe force waye na o mo nsa ko ma no ene ye mu bia no masem ama wo madwuma egu sesi we no ye boa won ana se ye boa wo man no ana se ye ha wo man no kwan bi so ana one way the other run unemployment no ene ye boa ememu tretre I'm not in any way saying say sansem na ba bonte no eye no kra na nya no kre but what evidence na wo hen asama me bi sa ni o adansedie no e wo hen before you speak I'm telling you go to the grounds baby ekoso no kohoko bisa kohwehwem this gas ho enkompo sensem treni opakura enkossensem treni yo ho se wonya nsem treni mpo se be ya obenya information ni nyina na watumi ahwehwem anya ho adansedie de ba bonten na nipa wo yesa na yatunu so sa sesei wokɔ miamia hodo bebre wo manyim a wo ma motonton prante chips yento adenda yese mo de rubber na etie ofo eche obia sukra mpo entimi mfa ho adansedie ma pote se wei ena ma hu se dem a eche anti ode achi FDA for na nsen be kan ho nsem ne ade a wo mo so de rubber no eche plantain na de susanso bo na be mani papom de bed wo mo nya hwehwemu mpo enya de man hwehwemu ahu ne se obi kura de bi kura che kodo ba be kasa no se wo obi business I'm telling you eni internet se wo do masuko na hwehwemu hu ne se de wo de ba no sa na tie se be ya nipa na wafom no mla ne bedi se de se enti e besere ye mu binom enam adwuma yin so egu binom adwuma ofo cha ye ntimi anya in depth eye amen hwehwemu ya hwehwemu ye ankwase enhu ne se nsem a ye kan sa na tie metie sesi a mekese bra kobna se mbedi kra wanted sesi ana mase udin ye be kan se defamation reputation no na mase no ana mekọ online na mekọ twere bibi e de fa wo ho twere asem bone fa ho a emremu no wo media na be kan se libel ene ye mrem wo writing something bad about someone say obetumi a destroy no reputation no libel na se nipa no wa criminal libel law na kwesi menim ba bia wo sesei enti ene obetumi twere asem bone fa no nyon obi ho onye ne hwe politics nti no wo defame no wo gunani ase enko ba bia ye besere National Media Commission ono ma ya so ya hwe de omani edi nsamtwerefo dwumadi achi NFA Ghana Journalist Association yankebom ku ye boss yem papa ya de nyina Mr. Abed Kwabnadwonfo omugusu konkoden ocho oho pa I see oho pa omugusu konkoden boa sebe ya media no ye be de se fata yesra say ensantwerefo mpanifo mo ye ho ban na omo hwe ye nso omo nya ye boro na mo ma ye nya ho de nya dwumaden na ye nso ensantwerefo nso ye tuye hofo ensem bia ye kan ye ogyambom a oman ni nya mfaso na mmom wo personal interest wo ka no ye bebo wudin we dey our numbers or dompa ni followers ye say wo followers na wanya na ode bo ho safo hene na Ghana man ni mfaso ben ye nya wo ho de na o man nya ye mie microphone nkasa mfa mpeso onkwa mfaso esese o man ni nya wo so mfaso ene ye kan ye ka media enti ye besere ye na madwuma yin so egu amanfo onwuma we should stop it asema woni hu nyina so ne nkoka na de ba akone say o man na nkasa na ase pasem surasem aya ye test law no so bi na adwen so de nyanko kwasem di bia po we de ne ko na den na wotan no hey jai na etwa so na de wudi be kompo enipa na wosika so a enkwese hwe enti atentene ne a eni ho no amenne nima bia ye tia mra ne ade nyina mpenifo bomani aguso ene ye ne saa keke kansem ne bitira saa keke eni adansidie bia nsamtira dwuma no mama wate ase se mra beta ho ne saa sema wo ka woni hu nyina so ni hu adansidie no yenka that's all asem bia beka ni hu adansidie yenka and that doesn't apply to only the traditional media even on our most of our social media platforms koblane so fun si nanim a ase wi ase nyina ye ne dia information e course wi ase nyina otumi gina so ka e wo mra oni adansedie ba akokora yenchi obi antum yenka hwe mfa ho ene yema o mani mo ye he na sabe ye dem ene nsemu hunu emu binom edie
Ya besre. There should be a sanity. I see to me ensure sanity. Ewe media nim. Both the traditional and the social media platforms no. I see to me try some to me ensure sanity. Brako bransem hunu no dawson. Na du baabi a unsunsans bono de be mo man ye bia nya na dachi bi. Ye de ense be hye no mu aka se ensem bia me nua kan ye yamfa na ni bresem. E be ha o man dachi. Enti nsem aye ni ho adanse de maye nka. Se be ye be bo na nsem twa adwuma no. Akoye, wonim se sensationalism na du baabi na no kura ni mu a. Afi no man ni nya gide o mu bio. Yes. What information ba bonten asema be kan nya ho adanse die ene ade a o man ni nya o mu gide. Enti ye besere na ye nyina ye moa na adwuma ne nkoyi ne for that matter Ghana nso etumi ne ye e wo sentwe adwuma ne nsa kwadwo me da ase papa besma ka bram kakra na kolas ne so bram anopen koma ye bono Mr. Hitman, good morning. Good morning. Yen chia Ghana for so na the topic na ba na very interesting and enya and one way or the other na say yen share am for yen nkon. Mr. Hitman sentwe adwuma no bottom line is say wo pese yen sentwe ni now ye ni ya except professionalism ne kon kan Jumadi na wudi no professionalism I say kwan kan pa we are so bia when interest but the moment I be sit behind microphone e kasa ma e gun from am we are man now be atie bi na so by the help of Facebook, YouTube ne other social media platforms out there we have video o kasa to baby a edu we ase fa na nyina so what fa to so say na obetena baby what din command say ashate we ase man say nyina we ase fa na nyina so I was so my professionalism ne kwan kan pa and in shaba sami bi edin komodo do na Mr. Hitman ne touch you on the 5 idea can say core principles of journalism. Who person yen sentuni asan ne manum we basically yes ultimate kita san we. One, truth and accuracy. Bibi bia we kan radio so camera asi wani maka no e wo sen no kure ene se eye fenchem. Truth and accuracy one. Na minim semra na say going forward no bia okay. Then secondly, independence. Mr. Hitman, me no te obia we interest o. Sa asemusia wo ofan ugina nachi. Me sumo ofan mi tan nachi. But the moment da wo betra microphone nachi betra show so say wo kasa no. And you are not serving your interest again. And so ugina mfimfin irrespective of issue no baby a free bar. I was so you have to be independent. And I want break it down kakra say I didn't formal na informal you have to be independent. So then third one got to do with fairness and impartiality. Asem no what na so why say judge ni otemuafo. And so we are fair, we are impartial. We not tell radio, so you so microphone see when camera see when me say oh kasa centronia say fairness and impartiality ba and you can so take his side. Then the fourth one has to do with humanity. And no na me in shaba example with sa rubber air chip plantain chips no humanity asem na wo kan who the begu obi adwuma oba say obi ade a wo ya na now what can try waja because of social media, because of we selfish interest, we selfish gain. What can try Ghana for me tuni we say when I just say news nearby and what me breaky. Of which I will say obi adwuma, o say obi so reputation. Obi ani mo nyam kakra wa build no say no baby obi didi wo say. Then the last one talk with got to do with accountability. Bibi bia obeka bia say you are accountable for it. Yebusa wa so timi echirem bibi say na me based on this research and ma me this enkomo we buy but say any man nyina that this 5 idea can say core principle of journalism ni nyina Mr. Hitman unibia you don't deserve to be even on there one self for so better radio so oba kasa good from him. Okay, so we have to take note of these things. Right. Other than that say one day who ko come dia and you'll be no Kumanchi, Mr. Hitman Manuasi. Mate, me that's a coffee bram quick seconds now, you know. Me ma call lesson in bram. Yeah, Hitman, this conversation, I made the panse we having such conversation because Nyama be bra, you animal, yeah, it's really bad. You know, almost say per numbers, ye pesca, you know, ye juma pesca. But Nyame bu honuma, omo yeah, it's really bad. To say nya a ye came
plantain chips are semi and can cry evidence now what they betchere then who said these are the people are or more yes jumana then please find I could so mumu now ebimo kasa they talk with some authority be near there but meanwhile asema wo kan no kurenim me mom de wo di asem na se no kure wo mu dia na opeke wo side there I'm cool with it but say wo di asem na unni no kure na wo di asem just recently I think say during the weekend Obi publish something about your man Pineda that President Kufuor, which caused fear and panic. You understand? A man for a friend me Mubusa say, is it true? Say this is what is happening, and I say, no, I'm say no. Me mean TBBS, and I think say the information out there no, wrong, fake information, and no right. People should stop what they are doing. No more can kure, no kure and daddy. Na ye who say na tie say na asem ne tie na wonni ma asem mu yi a men kan asem na ade no so unni evidence don't come out and come and talk about it. I was say Ghana Police Service any mpanimfo e wo kuruma and making sure say nipa bia obema or the information be ba abonten aye fake bia no e wo so mo nsa so ni no metirim right simple as fake news matemeda say kojo na me ka asem bi say ka mesre GJ mpanimfo ekuo no nsentwerefo no ma take size omu eje omu hu die MPP NDC propaganda omu nya professional say ohu hia so mutumi dwan GJ ekuo no GJ na for professionalism Obia wo ye adwuma ne se de ho marate and ade ya ne say wo ka no kure a kire nipa no na kwabane akotu mfuturagum and wonim say most of listeners ne so mutie yefui no obi ho no ma ye betumi aka asam na soma ndoko de obeka ya no kure nyo nyinyi da de osimesi kan ye wo NDC TV NDC station ana MPP station na no wonim na fi ye tumfuturo gu ade hye ni ya ade a esese ye gyaye ye ma no kure ni nsi de bia no kure ne da na bebo ye nyina ntesa na se take size na de bia sa na be wonko adufuru pentra semtwe adwuma na nkyere yesa okay right call me that sema me ma callers and so for when I want to you media na pay one so one bit na fee one for one adventure and from Brazil 0593 40 65 65 0534 050 199 good morning Irame Joso Ora Evans na pay what to say Nyame ada Roma Michia Sami B you my enti wa na Hitman di enti na ye mu binom ye tie mu me station bi wo Ghana ha bebre band no kra me nyame because baby wo anopakofsi anajo ye betwa da pa atwa ntrosa na ade bia ye no mira kai hu se atembu wo ho man ye wo man mu ya so binum so journalist a wo de wo koye investigation ade kata wanim na journalism kire se wo investigator wo koye bibia fa ade kata wanim na Ghana force so sa nneoma nyina so wo man mu ha nsemu anye no kore ne ye ka ye gumpanimfo animu ase wo mo etwa mpanimfo adapa wo mo wawufo a wo mo awufo tete ho na se wo ntumi ndi wo maame ne wo papa atemu a se wo ye nsentro ni na ntumi ndi wo maame ene wo papa atemu a ade na obekwa kodi obi maame ana ne papa atemu Bible si di una ni wajeni the 10 commandments eno pe ene mra wo ho ama wo nkwanda wa nti journalism for mo amoye journalism for no ya enioma bi wo ho a mo ntena se na monhwe na amamu anyiache na enimnyam so abamuso right ni round ni yamenye adu all right Vance Yankopon anka ho no pay good morning me pa share frozen me din de me pa so and na some mu dia be me de papa but me sire mon pesi me kan sende na some na me